Yo, ahwefo ne etiefo me mamu akwa aba wa Ananse SUKUU mu ha. Enka me de onwam ebe foforo san ba besoso ama ho. Nanso eno mu asesa kakra. Inti me de ebe foforo brɛw na asem foforo brɛw. Amato ne din se ABƐBUO ADESUA etoso miensa nchichemu baako. Na kese me de biem baba besoso ama ho. Inti mu mienko nananmu aso so ne nkɔhwɛ ne wo ho. Mi din de Rocky Nanamafo. Wie mi gidi se wate da anase otate ese obi ka se yehu ɔbaa yensekete anase yehu ɔbaa animu a yensekete ede ne kofa asase mu we baae eni se ɔbaa sebe onyem na se onwo akola anu a akola kro ne yensene kete bi se awo nsem bebre wom ensem bebre ewo awo so ɔbaa no kokowo no se obetimi enya ono ankasa ne nkwa anase akola no so sebe ne nkwa enu ntina sebe awerɛhoɔ emma bebre na nase enu ntina emma no motwen esa mbehu sa akola no aba yawa akola foforo no akola bia botae na esi omo agi awo no eni so ne se ibehu sa akola no wesu nge eso achia semaba no awoso ne nsa woso ne nan no wasu kakra no mo se ose akola ne se me ho den nti omo hu bibi saa omo hwe se maame no nso no ho te sen ono nso no ho ye na bia efie kro no anipa kro mu no efipamfo ni bi se ye omaame ewo honmo ana se nabusuafo ni bi honmo a na ebi edikan ofie no makwa akosa akola no ekete de ama no nti akola no enu se omra fie no na kese ya se ne kete na omde no atoso din na ono so ada enti saa asem wei enie ene se yehu no oba animu a yense ne kete se mo behwe a yewo oba wetimi ka no eba a ebe eba ana oba enso so enyamfunso obe na se eye oba a maame abayo aketesia ba akososo a sei ntina ye oba na migidi se kasa rofa so no free saa na ehia na ebi obidi kokohye ahase ka ho na ekokoye oba na aka amana ye oba na se ebia obi hu se yehu no oba yensekete na kese ebia oba na odi so enu nti ne koba ne saa nemom no ebe no ye sinipi ene ye nsinipo nyesa obi ntimi nsane enti no ye sinipi ene se yehu no oba anim a yense ne kete nti eno no na we obetimi abu no baabi bebre na so obetimi aka no baabi bebre nemom yenye nsiesie wa ese oba na eba mu no yensesa no ne nti a me ye firi ho no ene se abrante a wasiso ebia opo oba bia ene no abobra nti wakwa oba na so akwa oba na so ebisa na wo kwa bonten na so sora no pakra no wan so mpa no wan siesie so na afiri ya na akọ na wakwa oba bia abehye da mo se wo de wate se yehu oba no ma nsa ne kete nti no o twen se odi oba no beba be wura da mu ho ansa na wase ne kete dabi oba no wodi na ba beduru da mu na afi na wo ba be se wo mpa no hu se mpa no so esekatu no wo hu se wo ni nti nya de a ibi kura obepene ama wa ibi sa na be ma ya ba be fa me kura wa siesie no kama ya na moy
Saa no ho fi. Efi mpa no so kura enam se wan miebie mu, wan miebie ene ode kata ho ne bibia anto kakra ansa no ase no, ansa no apie no. Enti nka kura kakra ho. Te oba no beka se da bi, o gyina bonten agye mframa kakra. Eba ne saa, wote se sebi edwi a oda mowre so. Oba no anhwe o madam mo biem. Okọ. Ani yemfa ne se kete. Kete ebubo no nso so no. Wo abranti a wo se wasi so. Na emo wunya iska ba beto empa ana asa chacha. Nti wa kwa koto kete. Na kete no wo twen ama oba ba abedru dam ho ansa na wa kire nkuku nkaka. Oba no oba be hu sa afi na wo se kete ebubo, wo sane kete no mu no. Sa agro na mo ba be di kura no. Kotodwe edi akotini wo mbebre kotodwe. Ukotodwe ade ba bisi we. Ebe ya oya. Oba no beka se na branti ya mako waba be fami. Se eba ni se onyinsan me kura no a. Na oje a yebedi aku. Yemienu yebedi aku. Ana se menkwa so anyin so a menkwa medi aku. Eri se ontimi mmọ me akohoma. Na ne kofa akohoma nso so baaye no. Mumie nkoya anim na menkọkyerẹ ne enti a akohoma baaye. Na ne mi ho ne se ebe no mumie nsesam yenya no se yenhu no oba anim a yensane kete. Nti mumie nkoya anim. Yo na meka akohoma ho asam. Asam no eye ekon ahoma se ne mu hu no hai. Ekon a etwa nipa uti etwa so no na asabo eti twa so na bibia eye kon bibia etire twa so no esan koso honam foforo mu no kon wo ha se no mu se obia okon nti me so me kon ase a obia nim se me kon nti ekon ahoma ti se ne ode ahoma so odwan ekon no ana se obi sabi obi sha konfo nti mo hwa ase ne koba ne se kane no na esi wa nti obi ebia branti ebi ahu ababa bi ana se kane ne kura no na eye awofo na ekokope ebi aware ema omoba ebi omohu omo adwedwe mu efi bi mo hwe se efi o mo di omo hu ni omo nya basa hwe nu ha no a kese wontimi enka hwe emfa omo se ade boni se ana omo ye enti na ebi aba bi esiso ebi kura na onchima enso abranti se na busuafo epe anase na awofo epe oba papa ma no ntino na omo akwakobusa na se nti eba ne saa akwara na onyi no ba bia no ne SUKUU hwem na aduane die ne ntale hyem eyewo abranti no wona eyewo dia bisa wona wo pe okon ana wo ye on preko nti samohwa empani se abo akoto oso on pe fie ho achiagie nti ana otu ne bon a na watwere ne din agu ano nti wo ba man wonso so no watwere odin agu abawe ho ene se osi no asiwa no empo emrantie bebre abrochiri anasama no ne omunso mo ba be hia abawe bi Ghana yemfa ne se Ghana na oba yi no we se bia ma na ni age se mo ne me pa kire no enti ono so oba abrochire no na dwen bom se da bia ba wo edi a kese me ne notena aba kese me ne bobra se nti ono so ne bibia ne hwem ne dan ka ne bibia wa na betua no so yesi wa ne bia eno so wa na apa okon na wo ye ompreko enti ne kese ode ahoma asen okon nti eye ekon homa nti mumia nhye ne nso eye ekon homa enti ema no ana mo hye mema so se na kware me no munya botre be ma no nsi twede nan a ebia no antimi na to twede bom se ne wo pe no no nti ya botre ana mesrem asofo nso a mesrem asofo ana
mo hye nkrofo ese omo nware omo mmemu a wo ma sorry dem na se ma ye pie omo se mo nware esa omo de amemrenfe na omo de eye saa de na omo de ware enche na ware no susu na agu every say akohomabo no enkoyie mesra mo pa monhwe se be ma no wasi twede 9 ansa no atotwa de boom medamo ase yede anu beba wie na eda na adekire a na etoso adekire ABƐBUO ADESUA na etoso mienu nchichemu miensa no meka se ahwefo ni bi kire se nkamen fa brofo kakra mfram na ahwefo no bi aframe ebi nso ay audio minua baba akon akosi afri da me no Sweden onde nani abre pa one nana opi o Denmark migidi se dodo no num se nana konkonsa ono nso so nani abre pa ese omo ye audio atintin na bram tin na mabo mienu din no ese ne me ye no omo ani gye ho ntime nkoso na me nsesa hwe mfrem ntime sra mu se bibi o na se wa antiasia meka twi bi a odwen se mu do na won tiasia o frame se na ebi no frame ebusame a no ma kire o mu ama wahu ani ada ho na ohu ase na obi ka kire wo a wate ase obi busa aben so kire wo a onso wate ase yi emu nua ba akon nana mafo rock easy